Papaapa ana afei kwan no wɔn ma ne nya asomdwe kwan ɛmmɔ game no. Ɛne ɔfa bɔ a, ateatea kwan na wɔde bɛma Kudus Mohammed. Nti wɔn ka kyerɛ sɛ ɛkyɛn da game no deɛ, ɔnget ready, ɛsiane sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn bɛma ne ho nso ate ne yie paa. No ɛyɛ report a efi West Ham akate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛnan nɔpɛ no yɛpɛ kakra nso ɛde ama o. John Mikel Obi ɛyɛ former Chelsea player na wakasa ɛde afa Willian Estevao ho. Wɔsɛ aberante wɔ ɔyɛ direct air player, wɔfa bɔ ɛnyɛ fi na ɔde kɔ wo nwan, ɛna afɔ ɔde ne nan bɛfa bɔɔl no so aflikifliki ne adeade. Wɔnya bɔɔl ne pace anaasɛ ɔyɛ pace player, wɔfa bɔɔl no so direct, afei ɔde go ɔde kɔ post no mu. Deɛ ɛyɛ sɛ ɔlay pass na ɔbɛlay, deɛ sɛ ɔbɔ no ɔsɛ no aberante no bɛbɔ ama no asɛ. Nti ɔn deɛ saa aberante wɔ deɛ ofi sɛ few games a wɔbɔ ɛde ma Chelsea, n'ani agye ne bɔɔl no yie paa. Sɛ aberante no toa so akɔ sɛ a, ɛmɛ sɛ ɛbɛma Chelsea akɔ anim yie paa. Ɔsɛ all this one adeɛ a na Chelsea ɛmɛ ɛyɛ sɛ ɔmbɛnya player ɛyɛ direct sɛ ɛyɛ Willian Estevao, ɛno ana Chelsea ɛnya no. Ɛne yɛ Chelsea former legend anaasɛ Chelsea legend John Mikel Obi nkɔmɔ kakra ɔde to dwa ana na anɔpɛ yɛ aprɛkyerɛ ɛde ama ɔ. Afei John Terry ɛsɛ yɛn kama obi ankyɛn sɛ Enzo Maresca wɔyɛ one of the coaches a wɔn mu didi yɛ paa sɛ wo coaching job no wobɛyɛ successful ade sɛ ɔne players ne yɛ one. Na wɔkyɛ sɛ ɔpanyin no ɛde ne ho aba fam ama kyerɛ sɛ Chelsea young players ne nyinaa no, wɔne wɔn nyinaa yɛ pɛ, wɔne wɔn nyinaa afa nafo, nti wɔte boys n'ase yɛ paa. Ɛno ana ama obi ahu sɛ ɔpanyin na nneɛma ɛkɔ yie ɛde ma no wɔ Chelsea bɔbɔkɔ no. Wɔn so ɔnankasa time a Enzo Maresca invite no, ɛyɛ ne nwanwa yɛ paa sɛ ɔne academy no nso mmra mɛyɛ adwuma no. Nti wɔ so wɔka ma obi atayɛ sɛ wɔn deɛ ɔne Enzo Maresca adwuma ɔma yɛ deɛ ɔhu ɛyɛ sɛ ɔne ne players no relationship no yɛ adeɛ a ɛwɔ so no yɛ paa, ɔyɛ very close. Nti sɛ player bi kora biribi ha na wɔte player no ase yɛ, ana afei nso players no tumi ɛbɔ panyin anim ne ne di nkɔmmɔ, ɛna kyerɛ sɛ aboa ma Chelsea bɔbɔkɔ no ɛnneɛma nso kɔ so yɛ ɛde ama ɔmɔ. Ɛno yɛ John Terry tie gyeti nkɔmmɔ kakra de ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ yɛde kakra ɛde ama Ange Postecoglou, new head coach ɛde ma Nottingham Forest, na ɔpanyin no ɛde nkɔmmɔ kakra de ama. Wɔsi yɛn kama obi ankyɛn sɛ ɔpanyin a ne deɛ de Evangelos ɛyɛ Marinakis, wɔn na kyerɛ sɛ wɔyɛ owner ɛde ma team a ne din ɛde Nottingham Forest. Ɔsi ɔpanyin no ɔhɛ ne vision akyerɛ sɛ kwan na ɔyɛ ɔpanyin a wɔayɛ sɛ n'adwuma na ɔba bɛyɛ na ɔba bɛboa ma Nottingham Forest wɔmɛtumi akɔ ɔmo anim yie paa. Na the reason why nkyɛn ɔpanyin kasa asɛm yi sɛ nsɛntwerɛfoɔ ɛkɔ bi san sɛ na ɔba no ɔpiri sɛ sɛ wobisa no deɛ papa wei woba no anyi nkuru a wɔne wobɛnya problem. Ɛna ɔso o wɔne ɔpanyin anya encounter kakra. Wɔn nso ɔno ankasa deɛ wɔse ɔmo wo no ɛwɔ Greece, Ange Postecoglou yɛ wo no wɔ Greece, but ɔse Australia ana kyerɛ sɛ adeɛ sɛ wɔn nso no yɛ ɛba ɛbɛtete no. Nti ama ɔne ɔpanyin wei, in fact ɔmo hyia ɛwɔ Athens na ɛyɛ trophy ɛna na ɔpanyin na wɔde ɛde ama no. Ɔno no esi di nkɔmɔ kakra, wɔn sɛ dɛ anim ne pii bɛda wɔbaa yɛ wei ɔne ne di ahyia ne nkɔmɔ a wɔn yɛ sɛ ɔna no adeɛ wɔ n'anim so ɛyɛ trophy, trophy, trophies ana kyerɛ sɛ wɔ n'ani so. Nti wɔba yi wɔdidi yɛ paa sɛ ɔno nso deɛ ɛyɛ so ɔyɛ bia no wɔbɛyɛ ama kyerɛ sɛ team no ɛnneɛma nso atumi akɔyɛ di ama ɔmɔ. Ɛne yɛ reporter ɛba ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no yɛde kakra nso ɛde ɛda wɔ na mepatɔ from Barcelona amdeta me nsa ka ɛyɛ sɛ aberantɛ ne deɛ de Pablo Gavi ɛnɛ ana ɔne n'abusuafoɔ ne yɛntɔrɔ ade no ɛba ɛyɛ Ciutat Esportiva na ɔmo ne Barcelona fo no ɛbɛ abɛsia. Na afei so nipa na ɔmo ayɛ sɛ ɔmo bɛyɛ ne surgery anaasɛ ɔmo nyɛ ne surgery a ɔmo ahu de wei no so bɛsi akɔ. Enzo Maresca, Chelsea head coach, nso akasa sɛ Liam Delap sisi ɔde officially Chelsea communicate sɛ ɛyɛ 10, 12 weeks ana aberantɛ nso bɛtumi ɛde atena fie. Ɛno nso nkɔmɔ kakra ɛba ɛwɔ dwumadie so nie. Manchester United nso sɛ sisi na ɛba sɛ ɔmo mmɔ Champions League, ɔmo mmɔ Europa League, ɔmo mmɔ Conference League, nti time a Chelsea fo a yɛyɛ bɔ Champions League no, anytime bi a ɔmo bɛnya no, ɔmo nso bɛyɛ sɛ wɔn bɛtumi nso abɔ ɛyɛ European ɛyɛ friendlies sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi ama Manchester United ɛtumi agye ɔma ni so na ɔmo agye ɔma na ɔmo nso na afei wɔn ne the big side no nso ɛtumi deɛ esi. Ɛne yɛ nkɔmɔ kakra ɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so. Wei nso ɛna mi gyina na afei so nkurɔfoɔ ama so nsɛm no nyinaa yɛde ne nyinaa ɛde ɛsɛ ayɛ nhyira yɛ number one Akan radio station di Asantema nyinaa ati ɛde atum ne. Nti Kwabena bibie no adeɛ ɛneɛ maame nfa nkɔfoɔ ama so nsɛm no ɛnso nsi hanom sei. Okay, 10:31 nhyɛ.